Wo ayi ensensem wanso posa dwumakuo no ede nkrata abetudwa wo muchiemu se esa dwumadi anyame adom ekena ekoso nti enkna brono akwan bi wo ho a wo mbesisi no akoni abadie bia enkoso ewo ho. Sanabo somene da etoso ensia afempino ene aduonu enumi mu akwanhia sie wo maiga na mu a ama esum aduru yen. Empenifo nwotwe a won edi dwuma ewo man mu de somade hye wo mu. Akwantuo mu ena wemhyen a won etimu no etetoye a won nyina eto anananom ewo ensiedo. Esanse empenifo nwotwe emumienu ewo Islam sum ne munti. Empenifo ye nhyehyeye ema wodi kan ekata won echi. Emunsia a aka no won aye ne se bosumi e womine da etoso dunum ewo Independence Square ena wobekata won echi krakrakra oman no ene abusuane adofo nyina ebehyiemu ewo Independence Square a ewo nkranmantami mu na esanse dwumedie no eda oman no akomaso enti wayese ekwan ni bi wo honomu a won ebetutu mu senebeya eyiyo no ebekoso jojo ede amabusua ene oman ni nyina enenti efiada bosumi ne da etoso dunum ewo Independence Square akwan a wobetutu mu ni bi ene 28 February Road a free steps traffic light intersection wedi weni etremu ewo Castle Road Junction no wobetum osu amusieye traffic light ewo local street no eso no enonso wobetum sanso ena Castle Road a eno free AU eko osu amusieye traffic light ho Salet 91 ekwan no eko ministry traffic lights intersection no enonso wobetum enitigana fo nyina enhyenenso akwan a edidi suei eyenea wobedane efri ho no wode ato baby foforo ede ama obi biara opese ofa ekwan no eso se wo free traffic light a free laboni eni osu a eno ewo 28 February Road no eso a wodi weni atremu ewo Central Business District anase ministries wodi ekwan no akwakoto Salem Avenue ekwan no so ewo Castle traffic lights a eno ekobo Oxford Street no emu wa wonam local streets osu edweni etremu ewo Castle Road enso ebekwa kofa Ejumaku Street ene Oxford Street a eno ewo osu wa wo free traffic light a free John Evans Atta Mills High Street edweni etremu ewo Black Star Square enso ebedane weni efri ho de atremu ewo Liberia Road a eno ewo Steps traffic intersection wodi weni atremu ewo National Theatre traffic light intersection honomu traffic light a free AU circle eko Castle Road ene osu emusieye traffic light hono enonso wode akwakoto Abdullahi Diouf ene King Hassan ekwan no eso na mwanante anase mwafa kwan no so akoka Abdul Nasser ekwan no eso ewo Ghana Institute of Journalism GIJ enenti enonso yebestrese empenifo ene obi biara onam kwan no so enso ebehyenenso yehwe biaya ahyen ebetumi agina broni beka ne se parking areas no ehonso enye ahyen bia ene yebema kwan ma ononso agina ho nemum ahyen a yebema won ahyensode eye stickers a eye kokko na eno enchoye woso eye VVIP sa ahyen kwa na wobema kwan ma wetumi ewura Black Star Square arena no emu anase biaya ahyen ebegina ewo ho no miaya hodo nso a wode ebema ma wetumi de wo hyen asi ho ahyen no ahyensode ene didi suei VVIP anase VIP Black Star Square ena obetumi agina State House enim ho International Conference Center Access Bank Car Park Osu Emusieye Car Park Accra Sports Stadium Car Park Ministries Arena Asuya won enehwe enuane ene yekuayo ensem so won car park no Marine Drive Football Park Afia Sutherland Car Park Metre Children's Park won car park na ewo ho no towing and na recovery operations eho no mo so akwenya wo ho a obetumi ede wo hyen no asi ho se weni kire eyiyo yi ase anase eyiyi ase a aposifo eto aso de kan ho se enya ade a hyen bi a won ma na kwenya se wongina baabi no wobema no agina ho no mo ene nti se wo hunu usa na wobo okoko na wentu ho anamo bi a ne wobeya ne se wodi towing car
ebeba betu car no ede akosi baabi a won ehunu ne se ebeboa kopem se ebia asasotwe bi wo ho a won ede amaw anase anoyie bi wo ho a na waba beyi wo ho ano ansa na wode wo hyen no amaw aposifo de adesrede eto adehye nyina enim enkanka ene won wode hyen ahodo no ebepese wode bekọ ayie na se nhyehyeye wode egu akwan mu won hwese obedi so sene ebeya eyiyo no anase eyie no ebekọ so ewa asomdwe mu wabra obia enya aban amane yema ebusua ene omemu